Ene eye ehime bosume ne da etosumienu ewo mfie aduonu ene aduonu num ene ye wo Asanteman na yakase ye wo Asanteman na ye wo ahemboboa no eye otekokoso otufo osetutu abebiem na himfie pe ene ne wo ewo Kumase mantam na ne eye juada ene eye otekokoso ene mpanimfo etenase efri bese na wotwene ensema ebo bidibidibiji na besinji twime edom kopie mu obrema nyina ene se eye atwema Nyinasinase obesuaye osa konu krom ema no kobo odwajantamfam ema ne manfo nyina hu so no ene de otekokoso ehira no so ntimi mefa atwema Nyinasinase enkonanim ene dai ofia ha woni na busua ne krom nyina omde asede mu oduru ede bre otekokoso de otekra wani brewe nwuma so otufo se tutu abebio na King Solomon na nyansabo akwana na pia omde bre no ewani munyamhya na na hye ne enam sempanifo se de ade woni odi na de opa ade enso akokotoko ye mo na brontim no ye ode hye konkronkron aye de ba no enum aseda enene ode bre otekokoso koso netna edum TV so emra mode hye akosua tasty mini de ebe koso bia ebe som makra. Abusam di kan de tumanim se ene na atwema Nyinasinase ehene ode aseda bre otekokoso otufo osetutu abebi otosumienu na obebebusa se atwema Nyinasinase ehene edin no se nana Jamani ahwe abebio wa otufo abrempom ono ana samredia so okọ atwema Nyinasinase a ono ohempon ho ene mini na chiame na ejina me nchen onmonyamfo ne nbebobo enkomo nana yaka atwema Nyinasinase na ewo Asantemantam oye wo mo echiame mpacho udin efrem chiame kwame kakari chiame kwame kakari nana nto me na mobo asunafo asunafo omakraboa ene aboa anene kwakwalobi omo ane eka ne se oma hofe enti de bi omo na manom de adefufuo abomkom na omo ti konso etise obi anim ene yehu se nana de aseda ebre niwura otekokoso yedin besi ade so okoye muyi ne kireye ebepimne entutu ye ne niam mutise ewo Nyinasinase ye nyina ye de nyame ase se wa manne da ponde ya san beto ye oye Nyinasinase chiame efi so bedi ade amokoye Nyinasinase tise ya da obo ade ase ese wa manne da ponde abeto ye seven preduas ekunwa eto a adehye na epre adehye epre munsem bebre
but ni nyina chi nipa baako ene di akunwa ma ne yeye obo de adaroma ene yewura otumfo si to abebi adaroma na nam na so na da ye no hu de ofata ese obetimi ahwe kuro na ma no ena wode akunwa ne ma no eye na Nyinasinase hene ohene ame ya jamfi sabin producer yesu awie ye ekoye bibia ye fom abusua na wo kra na wo mpele na wo mahu se da bi se eye ni papa ena yewura ni nyansam wayi na Nyinasinase hene ti bibia ekoboko abusua nkunwa so furu kuruma ono obia te kama nti nyame na yeda na sese ne wama ne yenya kwan ase yembeda tumfu ase na yeda otumfu ase wie na wo ma yebu na ne mama ne wie a afa na ne yewure betana se ene abusua ne nkunwa sofo ene oman ne nyina ahia na ode ne hyehye ye ne ntotoye atu wo mani nti ya so awie ya yakwa de bibia ya kama na Nyinasinase hene obia do no oma no omota ne nyina oma hu se da bi otumfo anya yi nipa na wie ne de asa bibia ya boko na ene aseda no amamre ne amane kwa so na de yom na tsen oh bibia ya kama sabi si ye nyina ya nitua se yewura hye wani monyam se ya na wo bedasia amamre kwa so ene ma ya de be da yewura ne Asantehene ne naboafo enyina se nyina na Nyinasinase ne mpanimfo ne abusua na abo ne nyina no a ene ya de ba ya de abeda yewura se ade a waya ma Nyinasinase man no eye fe nti ene se obi wo fie no wo hwa amane ne amamre kwan so ene ya ka se nipa bebre ya yela correct se ne mpo so pe wo achirichi anu ate sa atwema Nyinasinase a se ene opeso obafia ede pa di nesisi mani so se nipa ne ba wo akwantu no onfa meka ho ema Nyinasinase mfa ne ntoma pamfra nyina de yebedi kan aka eya aseda yewura ba no o ne hyehye ya wode ba sabe o ye young guy wakosuku na ne abie onimade a efe nti mi wura ba yi minimisa ne ma wode egu akwam sabe wa ma ye kora na ye prekunya ene ma wode kire me chia men mi hu se we ni nipa obetimi abeboa ama Nyinasinase man afa ne ntoma pefra nti oba abechichiri kuro se de yewura pe enyensa aseton obeba abechichi kuro na waka kuruma no ene abusua no ene nkunyasofo ni nyina bem na wo nyina di wo machidom ata na chi ame ya pegya kuro no ama kuro na be ye kra behwe na yewura anu no ho ese wode akunwa ne ma no nti obia wo chichiri ni benche ye bira oba na Nyinasinase obetanase a obebo de wura mu obia hu se ne na Nyinasinase hene otumfo obrempon ho tanase nti obia amra mo mechia no mo pechia ne wi a amamra ne amane ye kwan so de fata se ye bia no wura de be ma achia me for de atu bia ni amoma hu se da bi Nyinasinase ye kura e wo se ye tenem pia na ye nje obren bebri mo so fi se mi gidi se enche na mura oba nti se mo kwotena na matwen e wo amane ne amamre kwan so nti fa ensem debito oma ahwefo a ye hwe ye ene wo mo nso a omo fi Nyinasinase a omo akogika kwantom so mutimi mafi so to omo nkra yo edamase ene ne sabin producer ene dai sade mu nyina mususo na Nyinasinase ne mpanimfo kuro no mapija ama kuro na yekese emra otumfo de akunwa ne baye media fo mu di yachi ba ho sade yewurade tuja bia ye monim asutri achamefo kan ye bia no ye masutri de kan kire wo bia wo Nyinasinase bia wo kwa kontum se omra fie na ye nyina ye mfa oseni obo enchechiri Nyinasinase man e ma ne nyekese na nya kra behwe na obia hu se se Nyinasinase na kuro na ni munyam ni nhyira ewum edamase pia onyumtuni bi to no nyum o see behind every successful man there is a woman to bapa na tabe mechi e ma be ma wotu tuntu ni timiekese e bani fo kwa kan me ate asese tetuo we enya nyinafo a ana woto a ebu yenkonam ne nanayima enkodom ko mega se nanayima na ese wo yo brimpo bi yere ntimi mi kan se yenkonam ni sister ko ko da yenkonam nanayima na na ma Atefeme ya bwa otufo abrempon hene eyo na ohene no nana amani red abebio ni red ana menu ebonkon na wotwede bi etwam so bi ko so wa anifi atwema Nyinasinase na eba ye no na nkomo bebre koso mo ahwefo ya na mo twetwe atale
na adai obi di hina onti oni yere na so obedi no ho ofo obedwe ma no ba jo mewe di zuma ya mutu na wapene de epre na no so ahira so ma koma na de ma na na wo se wudua na atone so se o me fa ni asiasa ko o me fo mo ko bo asiasa se na se mobile na mo be share na nze na ni bra papa sam na me chuka na ntwi na no na e ya teta na no ahye na so na wo che enu bi no obi teta e ya ene wo hu bi e ko so obi ase ya twe ne ba we bi team A team B ndi wani musa na wa na team B bi nso tebe na e kira na mobile mo bu fufu na se mo di ase na ebre yi na mo kwa Nyinasinase o share ya mo kodri se na lanso e de hodri nso ko hye na promo ha ye neti se no obi e hwe nti eye neti e promo no so neti na ye neti nti ene mo ba ye no sen na nyemesi obi pe ko so ka ene de ye ba na neti na nyame adum so nti ye wie na neti wakoye oba ta yesi adidie mu ya na se no be se tutu o na yo onye ya ne fa baby enye enma ya yodi enso entimi kosa se ni si ta na chese minim se nyame ni se metimi aye eno ti no de ba oba mami akoko dro ni nyansa na de beta nti asembro no so no obefi ba wo tum se na ika mo be mo fa mo se mo de anka de se na fa na mo de mo ahema no nti na so ba so de ka de ni dia okoye fafa kwan so fafa kachi afafu emetumi aka ne se ya blabo nyankopon ya na woni die se fata woni nti no se wokoye oba na nyame hye woni nyam se wit be ma oti akonya so ya na ya kokro enya oti ena me di mi se beta woni Matias na ene bu so ayeba ne bi ameka se kwa wo hibi etimi di na no pratum so se mewura na wa na mpokra ja enya mmemu ni eso be wa fito be na se obe ni nema se tuka obe ni nema se amusisi be no be amuna dru sampem so no so yese na etimi di na fatum so se eno di obi wo ho kra se bi etimi ko besi bia ofa no dia befi obeye ni ye aye ntina ya enti ase se de be ma ne pelu no o penso a obetimi atu fumo to na obesisa ye se na ene na hima na eka oso ndo osisu se de eyi obi fie etimi se to ne dia na nanom ene o ma amenom afutom de manze de wanya na waso mu yire hu ne pomode ne tale fani se de bi ebe ampa de bi ebe ne aye ya mana enijie abema nkona nyina asem so etimi abema enti so ya babunu na atempotemu na wonso na na bia ni geju anampo ya ka tutrim se wo ye de hya wonso wale we ya na bi nsa da so na wonso wo mu de we be se tutu anamo asi se be ya fe enti ene ye ne na na yire na ebonko enti wu na address ne se bia kwa nsiro wa ha wa twega tu fa don yere tu na yere ahafo wahu de ekoso amamre ni amamre kwan so samre de hwema ananom Amanhyene enyina betra se abempon hene so otena se eno ane ne na atwema Nyinasinase ehene chiame etwetwe nkomo no na betena se de omunyinala hye na se bia betena se ansa na otokoko so etimi abetena se asedanim no so ye mfa de behinta bia so ye mfa isi edninya ba betumo no mohu sene asante amamre ene amane so ohini bi bedase a nya esi etie koso na hwe edumti
One. Nyinasinase Hene nanwada na yedinu esi edi ade na mpempe ohene yire one onuanom na ntino ho ne omo nyina bo do sonko kese beta liwa chi na vambuta awe pe kwa ne edi me